Obahi bebre, ano boku arno mawano. Asante kotoko no. Abotre no kredie ya Asantehene ode hweka wasem a enne adrusu. Ewurade na okae. Ose se mihuna de na se. Na nipa no woni bi ahia no ko no ana de bema. Ntie yese. Enso ya na otie yese. Bema ni fa ho no emunye du. Mesira Asantehene wo piada ka wo piada. Se sompa na mo besu ya na menga du aso. Na nkrofo di eti pempem. Konfo hu bibi amfa ni timpim duem. Ayempo Asante kotoko. Boafo akon na na se etu no no. Aye kunu mado aje. Aye kubu aferi o. Anasa wa pe kunu me benu o. Aye kunu mado aje. Aye nana se tutu brimponia. Anasa wa pe domne ne ku o. Rie adeshimama yeda munyana se sebrene do nyina munya daje na mo hyeyen Alandu Media yede yo hose yesum nanano ye wo hose yesum Ghana enunti no ade be ye fa ya mamre ne abakosem ho no eno ena maame fozia ya mede be so mu nenne ya baba be pimu anase ya ba Offinso nananom atsankonya asase so eye Offinso ehene fofra krobia refi Asante kotoko hene odudu obribi eyi no enne ena nananom eye Offinso nananom atsankonya enimu adehye ede ne kosi apatamu no nne na braso se bia son se bia nyado obese bibi ede kire ne mai na nkonya sofo nzo so esai ede akire no ansana na nanomo aba besreda wo krobia refi Asante kotoko hene ahimfie na wabesai ede akire nyura enunti enenne yenzo so yabe na momye nkohwe dwumadi sadi ebesi akọ enwo adesu yede bia no so yede bebra
na yewra eyekroberi fasante kotokohene asema meka na manugu so no nana adankrenya mahene owoni fafa ku ni mu ena wode nanimu nyam ebetai enne ensaye echi yewra kotokohene achiame emiensa ye chiame bunsu woni ne nuanu mienu aka ena won baba behwe edi dwuma no sade amamre ne amane ese won betoto ne pepepepepepepe amade sese yehunu no yehunu de sese ye de to no so ye de ato ewa asante amamre ne amane kwanso na nada nkenya mahene yemo akwaba esan se bibie mu no ye de otwe dem ponyankopon din ne hyase ne ntin na nanom asofo nso ebeta adwumadi ye chi eno nti ye de mpaibo hyase na obeye ama Offinsomanhene na no enye na ho odin wona obeye se de waye a chese ampa me sai nyina wo bejano obano esunsun onedin na empire no echi no ena eye Eurachiame ede mechire Euro Santehene echiame ede de ntia enne yaba be hyiemu ye nyine Fabrice ne kobene no wo chire de ntia yaba be hyiemu hanom na ochire mu wieye no osoma eye jasefo ensanso mu na ye free anom se won kofa de chebrantia onde na si apatemu aye ho amamre ne amane ewi a enne obese bibi e de akere na manfo no won kofa no mra na fe yemfa dwumadi enu ankasa no emfa emrem hello ananom ane adofo adehie ma ne mema ane Offinsomanhene aya dihia
Moon and I'm away, yeah, a year, 1 year, a year of so addition ever told Yura and him, a woman, as to my counsel. Yura, you should, say, Papa was woman only addition aka. Inti Yura, my Busiano finds a woman this year, I was a penny this year. And the next day, 2 If I'm a near council, I do 2 Jenny, then for the shepherd. A money won't be an a year. Now, and that no 2 for the Yamara. Near Metnasi, the Yansha, a man, the Yaginon, won't shine to let offense and penny for an offense of mine. We are once what Nasa, I'm a friend and penny for a shop. Said Mediano, and he didn't have it. Yes, there will be a no one fit Mediano. Enti Jasper. I'm just for Monfa and Afi, and another just for Bama near we, you know. Actually, one none to see, you know. Afi, and an anonymous be quine. A dear to continue quemu. Ni funny benkum, and then an anonymous in Nara. Says a say, Omura, and a one waba, or best be a children. Inti asante amamra ni amane akwanso no won esirin hwaye e de amano e na afenso efutu a won wode mano no so motunufo esanse enne e na omo wo kwan a omo di ni gina dwomu atunufo na se ne pa ho a sabi efutu ni nyina eye kokuam na ne nua na na adagranya mahene nso etunufo owie ye no nso yewura achia memiensa ye chia mebonso ne nua no nso ede crowberry fi asante kotoko hene afutu edikan no ede ma no ansana wo se bibi ede akere na manfo na dia eye Offinsomanhene fofura wo bai wodi bedi akonya ene nana dwamena akentanya otoso mienu Don't come out. Enti to gwacha mi na ha yeye ya se zagi na Sapeni oni adishi ni na we na ma se bibia ni o ni na ma ba se bibia ni na ya ba Official penny for so omo ina wa yes madam said the big guy echi mo official ko nyasa ko to yure ema ofihwi obi mo no de ko mu ya se okabo ase e se no okona aka nti o me ko sha penny pan se o go echi grant for number of farmer e pan so e de ba mi do ko se how many na ya yi apart from saying the call, and then we do for the Yembra, the defendant, you know, the money transfer you will show the penny for no office. I will let them be a moccasin, I will shy. This year, I will say, but Tom and Anam don't train up from what's your matter?
Haiti. I'm said, why, maybe a nice, maybe a nice city, maybe a nice, no who crowd. I'm said, and then, baby, to say, yeah, did you hear that part? What a petra, did you come at a part, and I'm more your friend. Anna, all pay. Wouldn't you? I was winning. You see it, so, a book. Did bar. What do you ask for? What's shy a no? Said the amamre etieno. Yet the neighbor quack num krumu kakra and sana. Wababet nase among nim quenya so for. Es shy eddy a chrono. Mommy and Shannon so say. In Krawudua a she a year we are fair a canteen. A sieno, mechre, and anomatna quenya, a your offense so. A seno. A yem makumako a hen no near chiri. Ebre semono ye betena se nye de ho adesua nyina e de abrewo se de edi kan ka kire mo se eye nifa se yewura osantehene tena ase a ne bankum ye asumenya ne nifa nso ye mampon na ye nifa ntua no ansana adanse ene offenso aba enunti enne eye da sebre entimi amma otuna na musini wone na chia me panyine eno modu moni monyam ebetai enne ensuaye yi echi eno nti momi ehwe ensuaye no yiwia adehia won bi ekwan ma won bechia won enne ehu adesuade ewo mo no nso yede ababesom yeda mu nyina ase sebre ne do nyina munya bre na mohwaye yede sade eya na yeta kasa mpanyita kasa so ma wi afi krom hina ben a we yira wadwabo ase no so ma wasante sem na wo ma wamamre no amane hu hia wo a da ne da ebro ma hu bebie sese wututu wanam esie enne se wu hu nsaye da enne wo hu bi ewo eye offenso na nano matna konya sase so na ade a effenso so ne efe asante amamre ne asante amane no se wusua ne ye na hu mu ya ohun se akono na bibia deda na kwemu se de yewra krobe refi asante kotoko hene ya na ota aka no wo se wo hwehwa akonya ni mu no hu de wo ye boje mu na wo hu de akonya no de ye na dia potea emfa ho ni bebia wo firi se sebi yoso sebi nya ago se nipa no wo sika se wonni sika se bi se no ho fe se no ho nye fe se bi so ya tete kwa bi na se wonno na didi ato no o de bema no esanse eye ne dia na se de mpanyi kansa se bebi edoto no wan fanto a ifiri to nimti no tina yewra krobe refi asate kotoko hene bibie mu a wodi abotre enne odo kwanso enne wode kanansem ede ye ne hwehwemu sade be ya esanze wo na asem tofom a eyemra enu ntu onya ho abotre ansa na wode nsem enne ensem bi obua bia ede ababontene medi ede ma me fogzia enne gie ne osebo a na ekoso ewo offenso asase so mumye hwe bi na yemfa yedwumede ne nyina ensi medi ede ma me fogzia kai so be subscribe no share ama foforo nso so enya bi ahwe otwede mpo nyankopon ya to ye bese hia ane nana adanreja ana mai hene ana ate kaka mesere se dia hello aye na me woni dia esi wo ganyina ti ye besere oba no ebusuano on gana kabura na
said here, and I'm a Mamma that they are fat, the metro. Now, Onya won't draw no crack and no dog, then Kaboom. I'm not nice some more. I am feeling an answer. Onya won't do no one can answer. I credit to that can. Now, won't you make it to one? I'm a fish of mine into home. The being cast and mine, the being cut and mine. The best friend, the young sound, the map. Yes, sir. Two for charming forces, Mama Queen, and 1 city. Now, a charming nipa nyinaa yɛ bɔbɔ na akyame deɛ ɛyɛ bɔbɔ paa yɛyɛ kunafo ɔdadaada ne nyinaa yɛhwɛ kwan sɛ nyame bɛyɛ yɛabo ama yɛ kunaba yɛ kuna ɔbɛ yɛhyɛ no kusɛkusɛkusɛ yɛne ne bɛyɛ adwene baako yɛwura no madɔro no ɔtumfoa ɔma kwan na ɔse bibi ka Yewla Adankreja Manhene acting president Nana Mampong Esinemu Otumfo Achiame Fenso Manhene Achiame Ana Badu Opoku Amesomi tu Yewla Obey for Kakra Kakra no waka ne se sebe Yewla nimne esi fa ya hinsemu hu nyina ya kwaniamba ya breye pa enko ye ba na esuom nyame so ade ye wan fofie mesusu se oyi afri enkwanhia bia enhia nkwanhia bia wo kwan so we kire se nananom aboye ho ban ye pa enu nti ne mesre ewura obey se odo ekolo ye enkabomu omane na esanse ebla obey yese no edo so bebili obetietie nkrofo ano de a ene me sabe ebewie peyo ma ipa hodo emulanu tiano a sese emu atete apansa bebre nyina besta akansi animu a ejina wono ane so nti esre ekroye odo enkabomu pepeyo nukuredie oninche ne mpanimfo na yenso so yatimi adibi akire no ahwe aboa no ama sumdue ayede aba yesra ne se obi de no obi ho asam ba nanimu a onfre ni pakoro na wo musa no e bia na se de obeka na nya sa na tie eno betum ye peyo ama na henie no atumpo sene se sabe odi ne mpanimfo ho asam ebe hye ne tirim na enso so e bia na ensa na akofa ontwu ayede aba onkia nyina momi anya baako na fenso atimi atumpo fenso kankro fenso mpuntuo na nananom nyina esrese otumfo ahye wanimonyam animonyam na wodi ahye wo no de ebemma wonya anigye ne se opa ye wahwa ama fenso pepeyo aye adwuma enokuredi aye adwuma ofinso atumpo sabe enya manso de odi bemo a emmoa ema sabe dwumadie no ana animonyam odi atumpo ebemma sabe wakasa manume ho na enso sabe obi de gidie mawa na wo so wama nukure ni to aye adwuma no wo huni se de wode ma wo no waye ama na so na enso so obi ka boni pofa ho na afo ni nyina na se ambade ye kan ye no ye hu se amata ka ne yi ti de mesre ne se ofa odone asumdwe ye de ebla otumfo acha me badawroma ene ewura yi se ogina dwomu a o ma ne kwan na wansi bibi kire ne fenso man na fenso man so nsi bibi kire me de me wa fa prekope na ebe ofa ya mesre na bi kan bibi sese ya o se entie yese enso ya na watie yese badawroma se de na bi kan ye no enim se ba wo bai chichemu bebre aba ne kabomu ehia yese kakra no a obetie no eno ne beboa watase mu aba na wodi aye enkabomu kadom ne nyina bom ewro timfo wahwe ni bonyam obia wonsani fa otini a ebodu timfo ene
Nana Obefana de Osom Papa. The man if I honor Emunyetu Emma Santimai, Emo Timfo, a man no more. A wedding Munyamo, watch away. Cafe so marble, a Casantimabo, a canifamo, Nankunim Diembra. It will say, Crowd Betiano, Yao Betasimono, Nessadia and Anabicayano, Nia Baba catch the warno, and Tintina, Freddy Panabra with him. He said, oh, said to me, no, a friend about anymore, no crew will be our Ubihuno, a bassa, a dencabo mobeba. Ofa, it's still too for young couple, so on count, Mawahini, and Coso, Masantimai, Unifavono, Emunyetu, Edawasi. Mono, here we hear of course, Mulumo. Now, for so, and when you follow a back, I someone on say, I know be our baby, not in a war. Sablo to for you already on our bay of Frenchman. And I said, you would know for the war phone or two for when you in Amapu. In Tibesta or Munina, any more, Naka Munina, Senior. Said, and I've been in the Busiano. This is immortality, obey, a self bomb na so obey na and Kabumu, Abba, no money answer day or dog, at our which day. I say, India, no, and you're from na and Pajamo offensive for the good infra. Me, I'm in your penny for Offinsomanhene, any offense what this year. Yera Santemene or the Nabutre Ninim dear Nedai and or dear you opinion obey. Indeed, Yera and Amona be an opinion over. I also see out. This year you we and I be you we. Oh, but that Offinsomanhene Offinsomanhene nyina eja ene wo nti wo se odi Offinsomanhene nyina ehye oyam titire adehye abusua odi obia be hye oyam enkabom e wo se wo hye hokina ene titire Offinsomanhene impuntio ene sompa ene nukredie kai hunu se yewra na epeja wo kai na yemu ade Suma de bia oba anvia enti ye do ba ye Offinsomanhene di wo adanse e atrankonya po di wo adanse e eno a na koso na ye wo na nyem puntuo ma Offinsomanhene asanteman na mo ahobrase abotre yenimu nim de eno na ne apagya wa bedu ba bia wadru yi
ya me ka kyerɛw ade atufo ne sɛ sɛdeɛ nim wɔ ahobrɛseɛ wonim deɛ no de wadu no ɛyɛ soronko yɛde tumi a emu odu enipadɔm asase a ɛtrɛwa so ɛne yɛde bɛhyɛ wo nsa ama ahwɛ so nti wodibrɛ no ɛbɛsesa sɛnea na wote manhyia yɛniw no ha a wobɛyi ɛmatumi ɛmɛdaadaa na ɛnsesa tena sɛdeɛ woteɛ na ɛfɛn so deɛ yɛka fɛn so a na wonim mpaninsɛm a na yɛaka mmoani nkɔ ne deɛ wobɛyi mpaninsɛm mfa ni agorɔ sua mpaninsɛm paa na ɛno bɛboa wo wobɛtena akonnwa so na wonim ho mpaninsɛm a ne yɛ sɛdeɛ buru woantena so koranka yi na mmoani nkɔ sɛbe santehene akɔ sɛ wie na fɛnsohene ti hɔ din wɔnkasa adɛn fɛnsohene deɛ na ɛha wɔ deɛ na wopɛ yɛ kyɛ nneɛma nneɛmfa adeɛ ma ho ɔsɛ ɛpɛ mmoani nkɔ ɛne asase kakraka yi wo santema mu ha menim deɛ ɔwɔ nsase ɛsene wo yɛde nsase wɔ nyinaa bɛhyɛ wo nsa yɛde mu nnipa nyinaa bɛhyɛ wo nsa nti deɛ na aka wɔ akokoduro aka wɔ nokoredie aka wɔ pɛrɛpɛrɛ yɛ panini wotiri ho ne ɛbɛho akuma wo ɔno mu a ɔmu asɛm sɛ ɛdɛ sɛ ɛnyɛ dɛ awaresɛm kora nsɛ du ani wɔde bɛba sɛ kama ɔnu ne nyinaa mu gye sɛ wonya ɛho abotire na mede afutu a mede ma wo ne sɛ wasɛm bɛduru ahemfie hwɛ abotrɛ nokoredie yɛ asantehene ɔde hwɛ kaa wasɛm a ɛnnɛ aduru so yi ɛno na asua bi yɛwuradeɛ na ɔkaeɛ ɔse sɛ mehunu adeɛ no ase na nipa no ɔni bi ahia no korɔ ɔno ana ɔde bɛma no ɛno na ɛde wogyina ha ne yi sua bio yɛ sɛ tumi no bɛhyɛ wo nsa wie na asɛm ba w'anim na wɔka na nokorɛ da ha no mu a wosi wei na meni no wei na ɛma damfo nti mɛka bi ama no ɛba saa na wɔani yɛwurayɛ ma wo yiw ɛnyɛ wo yiw ma wo nokorɛ nyɛ wo nokorɛ sɛdeɛ yɛwura ka nokorɛ de ato deɛ da ma nnɛ baabi a ayerɛ firiyɛ ɛnnɛ asan bɛtɔ deɛ da sua no na fa bi bɛbɔ wo berɛ a wobɛtena akonnwa yi so yi mpanimfoɔ a mobɛsua di n'anim mo nyinaa fi nso asɛm ɛbaa yɛ hunu yi ebi gyina benkum ebi gyina nifa ɛnnɛ moanya mo wura obiara nka sɛ na megyina benkum na ɛnnɛ waba ne sɛ mabɛgyina n'akyi a ɛno nti mɛtwitwa ne nantini mɛtu amena no makata so amena kɔtia mu monyi saa su no mfiri mo mu na momfa nokoredie ani n'anim wodi nokoredie di n'anim a deɛ aka nyinaa wɔde ba bɛka ho nana saa na meka bi akyerɛ wo sɛ wo nso ɛnkasɛ na wei mati na wei deɛ wɔn ntam akyi ɛno nti wo bɛyiyim ɛkwan bi a bɛfa so a bɛka wo mu nyinaa bom biara nana gyina na ma saa nimdeɛ no ɛnyɛ adwuma nti na mefiri asɛ na mɛka sɛ yɛnim sɛnea na wɔte manhyia deɛ nanso diberɛ ɛde ma na ɛdeɛ ɛmu odu ɛso na ɛnyɛ bi ɛne deɛ na wodi ne manhyia no enti ma wo nan nyɛ ntia nyɛ sɛ yɛde ha ma wo a na wabɛka ha ho sɛdeɛ dan nyinaa woba no ne berɛ skul no da biara wobɛyi santehene ntam ɛmfa ni agorɔ ebuo ne anidie biara fama santehene ntam ɛno sɛ wosua ha wie na womɛka sɛ bɛyɛwura ntam ɛma wɔmfa tumi no nhyɛ wo nsa wonya nyɛ fɛnsohene na wobɛsrɛ ntam no ka wie na wonya tumi no na nanoma ma hene no bebree ntam asi ne kurom koraa no ɔsɛ meama ahwɛ meamɛka ei obegye nsɔyɛ woka ntam kɛseɛ santehene ntam gu no so mɛgye nsɔyɛ no mesrɛ wo suro ntankɛseɛ menim sɛ womɛyɛ saa di ntankɛseɛ ni ɛfa nokorɛ yɛbusua no paepae apa nsɛm akɔduru biara no tasene maako na keka bɔ mu na pempam na ɛmfa ɔdɔ mmra fensomaa mu woyɛ ne saa wokɔ ntententen waheni a wobɛdi ame abɔ wo din dimpa a dimbɔne biara ma wo din ho enti mehyira wo kosɛkosɛ sɛ nyankopɔn mu waheni a wobɛdi ɛnyɛ kɛse na deɛ nnipa a wɔsusu sɛ ei nyinaa no bɛka sɛ ei na nɛn sɛ ɛwɔ ama a yɛnya ne so bi da
ɛno ne yɛhwɛ sɛ wɔde bɛba nyankopɔn nhyira wo na ɔma wahenie ɛnyɛ prɔmprɔmprɔmprɔm nsire nsɔ yɛ ne bi ma wo Otumfoɔ sɛ imegyina na mmɔ kaseɛ ma ɔde n'abotrɛ ne nimdeɛ ne daeɛ ɛna ɔde ayi ɔpanyin a wɔbɛn nti yɛwura anammɔn no abi ɛna ɔpanyin a wɔba ɛwɔ sɛ obusua wo sisi a yɛyi wi anaa yɛbɛyi wi wobɛda Offinsoman nyinaa no Offinsoman nyinaa agya ɛne wo nti ɛwɔ sɛ wode Offinsoman nyinaa ɛhyɛ wo yam titire agyehyeɛ abusua wode obiara bɛhyɛ wo yam ɛnkabɔ mu ɛwɔ sɛ ɔhyɛ hɔ kena ɛne titire Offinsoman mpuntuo ɛne sompa ɛne nukuredie kae hunu sɛ yɛwura na ɛpagya wo kae na yɛ mu adeɛ ɛsom a da biara woba ahemfie a enti yɛde wo baeɛ Offinsoman di wo ho adanseɛ atena nkonnwafoɔ di wo ho adanseɛ ɛno ara na kɔ so na yɛ wo ho na nyɛ mpuntuo ma Offinsoman ne asanteman nyinaa Jamina, I can tell you our cost. Maria Wekan, Samantro. Previa. Shatu. The black and tan. So, Sen another in air too. Na mesa kakasa tuzi le ofenso ese ubia eje ayeno se meso be hewo se kese obama no kure yewu ade no kure ena se ye no kura enka na musika en se ubi kan o hia faso o be a afensi etumbo oba be yebi na na bom enkasa wo bana we eni wa fa na we wa ndi ya kan chiro se fa no nya adwuma o mo nyina bom na o mo bo na wa nye no enye fe enye konfron kama na na ya flecken to nya be bi ko ye no se osomo pa e so so bo mo na so so be sum ama a che wo no e je ni akasa ampa na je na kan tan to si bi no ba ye no won so be sum pa no fo se onu ni ma o sa ana ti ko no na no ti o che previa pa Jangan lupa. Much yummy. Country
Niabum. Kidom, Niadonte. Dem kum ni nifa. Come in my gas. Nigga, I'm not going to authority. Nigga, I'm not going to authority. And I don't feel so fat. No, I think me at home. Let me make some and animal put me as well. Miss Raffles, he won't get a couple together. That's some part and animal best me and I made that was wrong. Now, was someone the art was from me. Maybe no cry. Enemy say, I'm the best. And Kaboom and Quaswa. This is no good. Dear, name dear, and woman name, Mafia. Abushia and Kaboom. Achagoya and Kaboom. Fensomania and Kaboom. And now, Sema, yes, sir. The tormentor. Yeah.
Sedu, otoso miensa na moyene. Misrana na ukwala kan ukwala. Se, anadai. Lura wa bai. Meche wa shepa. Ani akutu papa. Nyamsumu. Se. Nia, yebeka wa. Ani koso. Ani mputu papa. Semanya sa ukukara na ya fiama chance ira obe sa sompa do som na na ke ya fiaka nto to som nyensa sa sompa na so flo ayya tap. Me control piano and count. Mr. Anna Kupiada, a Kupiada. Men are money, Kokunti, men are money. Some part, men are money, Anna, you want me? Say, I'm not any other. I'm just to show you. Nana osere ko do brenya me do ko ye dikro bisabi she se ukara ka ukara se nana obai me di adie ani abrase ani sompa ara so bisabi yade ani afire e bibi ana ba frem biaro o frem no ama tuneta Emma.
Obahi bebre na opoku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okon afrana nanom ye kon anu ohye kotoko jami bi okonfo ne ye ekun bia ebedi na ntiasie wom asante kotoko no edina nkrofo ti di eti pimpim konfo hu bibia mfa ni timpim duem ayempo asante kotoko boafo akon na na sa etu no aye kunumado aye kugu eferi anasa wa be kunim benu aye kunumado aye nana sa tu brim ponia anasa wa me dom ne ku
I don't